Ena kakra ni Opimso TV 4 mote yenka efri achiase a eben asuofia ema ye ka kire mo se achiase fo afre yen se niema bi koso wo mu kuro yi mu o mani nye ho na ye niema miensa de edi kan ye ball ya ewo machi hei a nanka efri manim ha eba asase a eda ha empanimfo bia ton ama asia ene omu gu bola omuma yete asia se ekire ha no nso kra nsuo da ho a bola no ekogu ensuo ni mu na sese de bola no ho asem na ewu mu omu boko adu se odi kura a wo hwe kura yi so ema otumfo twafo hene ene ton saasase wi ye nam kwan so ba no odi kuro ene ye ko otumfo twafo hene ho ema ye ni kodi nkomo wa kire se asase ya omaton wonu twafo hene wonim ho hwe enti se achiase di kuro ena aton asase no a onfa nipa kuro sika nkoma no na asase ne nda ho na enye sanitation land a amanfo begu bola ye ka asem a ye ka sinipi emu no kore ne ye kanti ye ne achiase di kuro ebe twetwe nkoma afa ho na wayi ne ho ano na de wo ho no so yato aso na ada mebru ya mwakwa aba ye da se pa se wanya bre a wo ne ye ebe twetwe nkomo midin de kwam ye wanimfo Opimso TV na namba cho bodi na da ho di ma edin na kwako entwe ne ye abebio betoso mi no yo biro ada ma asem de ni nyina ayi wanimsem efa ba bi egi na ye sanitation land omanfo bo kwa adu sesebe waton sanitation asase wadama eni wura kasa ka bibi to asoma ye na ye ni se na me ka bi hye mo otumfo se wura se nkwanwumo a ye na ampa me ena opanyin de frɛ me na sim jade mi bia na me de ba ye ka wo ka bora asem no kure bola na sa se free kwa na ho besi ase o me nsa na me ba na obi ayi bi afrim one plot ba me ba ya me to asase bia anti asase bia na ho kuro no hu se bibi koso na se bebu kuro no ye nyina atwa hia adwendwene ho ema anti ase no koye adwuma se tizade a eni ye nyi sa one plot ni free na emfa moa eye kuro no na emfa asubie emra etinu kwasem ni ye be ifrim bi ma branti kwa bi ema na je ye kai ne da one so pa yi eti na ye ni ba bi a sabi omanfo bi be foka obi bi mbegina adwon so ye ase kuro ni ne ma bi won matete chima ye ha se de tuwa na mo ti afi ne ye beta ke market no na ye de siesie no sika ne bi wo no yo na ba bi kodu ye no omo ba ye no bo amane obusam se me bo mi ru amane msi da bi mi retwafo hin ni mo we eno so ni mo we de agisi ye kono mi retwafo hin na mama te se an so ni mo we ne de ye mfa sase ne nto ti me jimi ru ano tum sasa ne se de to ne fra brant kwa no ne ne kasa no de asase ne to ye de ni na ye bola asase ne mum kakra ko ru me de bo aman ne de se fa se me ye kuro ne di kuro me da kuro na no matwafo hin ne de meto aso ma ye me ye yo na ada mebru ye da se onso waje atum na de ose aye woyo enti Opimso TV ahwefo ye tumra na ye kiresi asem bia ye be hya ase ne ye bewie ama manfo nso anya hunsunsu anso pa enti achiase bola site sanitation site a nana etwa bi tonye se wode bu akuru no sesei otumfo twafo hene se asase no onfa nto ho na nipa kro na wode ma no onfa ne sika ma no na asase no emeye sanitation site na amanfo engusu bola ye wo we so nto aso a eya asem foforo ye be side dia mamo medin de kwam ye wani mfo kukudufo Opimso TV Opimso radio achiase sanitation site oyin wadama na say you be boko adu say wa wo na nanu masie ye be sie wo di ni bi o ha se bi o mode ko adu bo na no ni ade se mama ya be sie ambo ma wadama oni ano se o mini ano a mini mfa wina ne se me nana kwakwa ni eje epenso ena mbeto se de ebo ye kan so e wudi ni no ne nananom etia
enye ne maame kura ne nana no te ya nana ne te ya ma ne kunu wi e ma ba besie no ne kunu echi maame na wu ya ba besie no ba obi obewu okroma bia no ya yen hihye se wuntu amanto a ye beje opaneti wuntu amanto ye beje opaneti ba no kwasem ne se otu amanto ena enhye bia efre oman so oba oman adwuma okọ abrante na wawu kurampo no minim se bibia ni a ono kroyeden otu sa na mo no bi nti eche na mbete sa abrante no wafrim chombe bo amane na ma eye me amechi ame akwezi sechere yakohwe omanto buku no so o mame kura wu ye na afi mai ite so mo ne kamanto manto nso ye na afi etisika ode bre ye na nanom nsa wotu ye enne na mafosika na 2.5 2 million ena 50 Ghana ye de to wood site ena snap ere bese ohine yi se ye meta ejiri na omode hiewu ewesie edisiesie de biba emfie etu oneka senye wood site ene se ombese me yi kura nka omuntu ahwe ene esie no na menya bad record bia influ bia ho se we kromfo anasa se nti echiri na branche bi eba ye friend Kofi ena ogbo mama na ese na branche na oba ye no isie no sebi we kromfo amsijai obi ameka nchem so kromfo two evidence there fapem na de okan nyina so esie na bi nti meka ho wi anyi abrante na meka kro wo na anu ya mo so esie no nti abrante na omuka se esie wudi ni bi ni time bi ne de minim ena nya na jo so se de omuka ne de bae omchuom so lokuna de bi do be 11:30 ena omkosie no omusie no kro a chima ya eye abrante na so open konson yin no gina no omusie no ai video bi da wa odem bi ogina no hwemo omusie ne bibia kama ona wesi ona yo chima ono okay so ne sie no the friend na yo open konson yin no that's it. So that's Midin Edi Nana Kwaku Entry and near Jay Abibio Amitosu no. Mi otum future for jazz for Mubako. The Safi Nikuru a ya a chance and a demand. Into a chance any Himaya Boshie, Bon Boshie, and name. First a moma boshie esa ne nkati aboshie ni esofia aboshie bona bia ba mi recha for yin ni na mi recha for yin kro santin ma kro so da asase da ene kwadu yadom stuland okay eno hesu da wan ma o se me ni e chire ma no that's